Kwaba eba attention TV so last year 2023 nipabonfo sorry ewo Kumasi papa sankrofo we my from house help house boy for no so upo bi aboabo wo fia enkole efa kwan bi so madam for no enkwa from nsem especially enuaba ahenkan oso no fefefe sa emrantie bi eduomo nkwa na se nipabonfo house boy fo sister enkwa feeling some ya na afia ashasi 2024 we so ye Kumasi house gay bi one ne madam ne friend auntie Maggie wedi 83 years na just maame no wanyi abobra kwanim na asem ne nyina ne se maame no wabobra ntine ma no dodro na efa na egu abrochirem na just abrochire sika na odi na efie won so oni sa maame akue house gay nko ana etifie wa wohwe no na maame abrewe kire se odi sika ne beto a ene etum ne eyim bi ohwehwe a obia enifio enti dakro no frɛ maame akua auntie Maggie efrɛ maame akua ka kire se unko na me no wo fia na me disika eto a no wayi sika nim ada sika ne fi hia na mami ye da sorry ya mami enkwa efri nsem na chese house gay na chese sika no ono no wafa na sika wafa so $5,000 na chese sika no emu odupa sika akwala na di na no ode na ewo se oje ne madam no enkwa efri nsem asabre de police for ede abanka wa begu mami akua ansa ede Kumasi police station ya ye nhwehwemu update bia ye de bebro akua wanya mfinhia aduonu mienu maami akua ni atro no ene makwasi pomra kwasi afinhia pa mema wakwa aba na eden na osi asi wofo okromi yentie we akwasi pom ama otimenka aha edem yankwai bra medical mo afinhia po na asiden na asi wofo okrom ama menase afenkwa atu nkunindie so afisa se na ensem a mebekan de ejire se nyame na atwam afiri yakwa ma yenti bi mu ami ama ayabere hosem se enu adaya na awura bi a yefe no maame akua afe no nya mfiehia aduonu mienu wone maame Margaret opon a wonya mfie aduotwe miensa ne ma ewo akontuo mu na enam sa waya mrenti wafa maame akua so obetena no ho no wasoso no mu na epa adiyo mu ene ebia ene masiemu a otumi aboa na kakra eno na baba ne maame atena na aberewai ne ma wa kontuo mu se wode dollar yi ba na wode sika hodo eba na ababa hu se maame nam se wa babre wanti olimse sebi ne ne hu ade ana sika no woni mu ene ye de ba na watwum ye de ba na watwum watwutwum na fina da bi ekodu ye no aberewai a ebedi breje mu sika na me de bre no sika ye wan fa we de menti ase mekwa akope maame akua sika woni mu bi wan kamu no pre me do be ma prosifo na be bia so mekwa akogina pen mekwa akope na we na maame akua ehunu se aha ba bia keka akoro no anya na maame ede no akwakoto asemu enti ofa akonye saso ebon tirimu po se kwan bi obefa so yi maame afiri hono ama apapa we ya hwenya mianim ama afobia boa no ama watumi ebra maame ada otumi achichiri maame nia ne kon ekum no asabedie 83-year-old lady on katiasefo ho ofuriko mabato mpesua so krobi efro aeduase ya eben Ken University no eho ena rewosemi esiye enam so ema Ken University professor dom no aso ababa we ko achidina ko piemu ewo asopa district court 2 ene due ya na eho eno temuafo etina dwamu na chief inspector Stella ede ababa we ebe piemu ebetoto na no ekire no asem ka kire de se bi we wudisem enya de mpo so oba be bistare so odi guma na wudi fo ne senti no obesre se court makwan na onfa no ensie ne kopum se de beye na otumi atoa ehwemu sanse osuse enipa pika ho na saa nyambranse mi akoso se de botumi atoa so ayenhwemu na amanam sa haye kwa ho na ye hwe ni prebinti ye mfamu nsem nyina entudwa ye behye NG TV ene Angela FM
Accra 102.9 ebose onko so eni echi da bi nyabotre kwasi nyabotre o de enhye bonanza kwasi wosi ababa wa ne wonfi ahin aduonu mienu na menim se wohu na wo hwe no ne dressing te sensika no owie o de koton tade siesie ne wo kama eye hyepe anasa wo nkanchema bi wo dan na chi wo ba bia wo wiewie sika ne de common sense dollars de ene $1 kura ya sen so ahu owie sika na wo hwe na husu a wote sen wo so bai tre wa tre enwasa na so de wo kanchema sem ne de ho na wo keka kono kanchema sem ebewo mu bi a yesusu ye die ne ebuo wo hwe ababa awai se de obepie mu court no wa bonfunu na wo hwe obi a wanya mfie aduonu mienu 22-year-old die na kire se asem ya etese no akokodro de wanya bi nanso owie no utu se wa bonfunu papa ya ene aposifo atumi de na hye kamu ede no ni akire eye court eye prison se onko na onko gina home ho no e wo fiase nkaka na ho na nyame aduma bosumi da to so edunso 17 January ya ena ebesa be pimu e wo asopa district court 2 na afi sem no ya beto aso se de wa wonim awudisem ho asanyi sitie no nyade a aha ene ebedi asemi na emum no boboa danse nyina no wie a na ekọ high court sene wota edi ewudie ho ensem wasi mi ja omo akoroma mimi so ababa awai maami akua na busuafo ba court wo sanse Ghana ha cases na base ewudi obi akwadi awu a ono nko a abusuafo obi ani ache ne maami hu ne nua baabi hu ne busuani bi na wode waso toto fom a ababa wa ne su ne ban ankasa etesen Mame nase sade ababa no ensem esitie no kwasem ni abusuafo ankasa ena obi mpo anyine ho adi ena obi mpo so aheda nsu antiatima me ehunu se ene wo hwe sene obi anim ne ne tebia ne yetie no abia obeye eba abaye mame obeye nua ana obeye wofa ye hunu sabi ewo hono na megiri se asemi ene ya ne de eda edika ya kopiem court enti ye de ne beto fom ne ahwe se busuani bi ka ho a sade ababa no ne su ene ne ban etie no sabi maame nso a ono ankaja ye betumi abisa no one na tena no ono so na sabre wato na nanom ewo ensi adui na maame ne ba ko a efre no wura kwa me hoaten ena edi akiri nanso sade ono so asem na sia bonim funo no osinya de betumi abie na no kra aka bibi edi akire ezentwerefo nanso yenim se enu bosumi de etoso du nso no de na ebi awura kwa mboate otumi ene ezentwerefo akasa kakra ama yenya emu nsem no dodo no awasi mayeno asini emfansi asante mantem we ya na maadwa case isi ye ehwa so na maami afia henkan ekofa house boy ene ne tena ya wono so otwetwe ni sika nkakra wi akire wono wote ne kura na de afi wo enja asante mantem asemo ya agidi mbone wo ho emrante ne mabawa na mo fefe wo ho mumfa we mfi ase o we afefoforo mumfa mfi ase mo de 31st watch night nkofo ko bompa no mo anko bi 22 years ni odi starting no ene yama ne boni kwasi opon ne nsema wodi fi asante mantem besom ye emu nya de kra ne mahu senkrofo super Peter Afo ene wo su wa ha cha so chire de ne dia boss ye ya start avefo fro no ne e ban be me da sisa oje bread twen me akwentu amakra